Yesaya tie 99. Na afei tie makoa Yakob ne Israel amayiwo se Awurade a oyo na onwunu wo firi yafunum na oboa wo no sieni. Insuro makoa Yakob ni Yesro a amayiwo na mehwie insuo agudie sukom di no so ni insuo nsuwa agu asase pese so mehwie me honhom agu asefo so na me insura agu won na wo firi wo so na wafeferu a entem se insu no anua insu tene so weyi besi se meye Awurade dia na weyi insu di Yakob din afre ne ho na weyi insu betwere ne nsa ho se Awurade dia na wodi Israel din ato ne ho se Awurade Israel hene ne ne dimafo asafo Awurade sienie. Mene odikanfo na mene ochiridifo na onyankopon biara ne hoje menko kwan na wote se me manon ken manon pɛ mu nkan fansi manim kwan no free titenkyere de kyerɛ o man a mede bisi hoda ne noma a ebeba no ma won kyerɛ yɛn de ebeba no mo mama komentu na mo nsuro eno free titenkyere de na me ma a wote ye na me kan ye na mo ne madansefo onyankopon bi wo ho se menko na obotan biara ni ho minim obiara ahoni nwumfo nyina ye wo kwa na de won ani gye ho no ho ini mfaso won ara won adansefo enhuna de na wonim enti won ani bi wu hwan na wonwunu wonyame bi na ogu ohoni bi a ɛho ni mfaso hwɛ ne mfɛfo nyina ani bi wu na adwumfo no nso ye nipa ma won nyina nhia nyina ho won ho popo na won ani wu otumfo si ne dwunade yo ogyamu odwuma na wode asayebo na wode ne basa ahodin wo mu yo eho odwuma wodi kom so ahodin ne ho biom onom nsu a otopiti duadwumfo yire homamu wode pensel sensan ho wode adwunade yo na wode compass sensan ho na woyo no oberema nseso onipa ho ofeso se entena edan mu obi kobutwene duro ana oyi duapo ana wodum okwaye mu nuamu manu nyini manu otese nuro na osio manu nyini na eye ojama onipa ofa ebito oso bitu pano ebi mpo wodi yo onyame sori no odi sene ohoni koto no odi jashefa na efa nsoso na wodi nam ochiso nam di me otonso na ose wie me ho aye mehye me ho na oja na nkae no odi yo onyame ni honi okoto no sori no bono mpaye na ose jime minyame ne wo wonim na wonim hunumu na wasra mo ani so na wanhuna de ne won akoma nso na wante ase na obiara anwene ho na nimdie biara ni ho na hunumu biara ni ho na wakase mahye efa ogemu na mato ne nsena maso paano na machi nam madi na nkaye no memfa menyo achiwade duasini na menkoto no ana enso na wodie wadada na kuma amano atokwan na ontumi nyene kra enso wonka se enya atoro na ewo menifam yi kayenum Yakob ni Israel na makoa ne wo me na menwunu wo wo ye makoa Israel me re free wo mapepa wo mra ato nse murunkum ne wo boni nse suwisi sane bra me nchen na magye wo Osro monto anigye adwom na Awurade na wayo asase ase no hwa mommo ose mompaipai ahrusie adwom mu mepo kwaye ne emu nnue nyinaa na Awurade agye Yakob na wahye ne ho animonyam Israel mu sɛdeɛ Awurade wudimafo ne de onwunu wo firi yafunu mu no sienie. Me Awurade mene de oyo ade nyinaa de otwe osuru mu no menko ara de otwe asase mu no na obiara nka me ho de oma adibisafo nsenkyerene ye okwa na wo man komhyefo bobo adam de oma enyansafo sane ekyirechiri na wodane wonim de nkwase asem de oma nako asem gina na oma na bofo agina etusembe mu de oka Jerusalem ho se nipa ntena mu ni Yuda nkuro ho se onchichi na mema na krofo nso agina de oka kyere ebunu se we na mema wonsu tene awewe de oka chorus ho se medwanhwefo ni na obema de esomeni nyina abemu
na waka Yerusalem ho sɛ ɔnkyekye na asɔre fie nso ɔnto fapem